Ana eje da sebre ofa aya na yoko hene na na yoko hene oh na na bronto amani ogazo yaki afrei yaki wabuha yaki watio obiabire Brasserie, oyo going but your money but page now. Zomo community, that's a good. Traditional area.
Antarctic. My name is Mr. Martin. That's the department. I was the department. Fast off for the man. Fast off for. I was the fast off for the man. Don't put the Antarctic at you. That's the department. Now, what's the community like yesterday? Presbyterian Church. Chief Fulani, Chief Dabomba, Wano na Wojiramo, Ama, Aye Chief Zongo, Manuel Paso, Sabre, the Zongo community, the Mosachia, the Manuel Paso, the Zongo community, Woman, where Fulani, Chief Fulani, the Gilano. Chief Fulani de Akwa Kochia, Ayo Mine, Adano Mama Kwai, Pia, Sabre Omo Kochia, Omo Cheri, and Honorable Kofi, Ochrebefi, Onona, Sabre, Otina Nante. The assembly members, I don't brought you up. How many are already coming here? And I'm one, but I say, Sabre, I am clear. What will be anymore? How many of us were assembly members? Say the assembly of prayer and our chairs. One of prayer, Shami, and I am one more person. Now you're sitting.
Nananoma Minemufi, Babunam, Abekain Yanmu, New Gabi, Madaruma, Vidamasi. Nananomusa Yabetum, Madaruma, Impeniufo, Yam Penufo, said what's in Minima Bimu of the Vidamuna, said Meji, Obapiman, Meji, Miwawa, Abekamo, and Neddy. Muga be had a majority say, and yet an empire Namua Metaba, and a minia da Sebrenzo or no so Ataba, or the Salami will grab him. The year 2022, now, what ye na to move on, Regional House of Chiefs. Yenny Nana Bemuhini. Na Yamba Sano Yabaino, Yesha Yamubosi. Sabi Kano Nana, Yanano walking. Na sabi wodi di nipa so na ehwe wutu ba yen abai de na ya yese ye beka yen ho abom ye beka ma yen ma ehu yen se ye kan yen ho abom ba ko se na be ya se mmiri bi se ba na ye we niama so ana ye hye nema se a no man na so aka yen ena me ba ha ye osoma sabi ye de so ya ye ma Magana Mena, Yananoma, ye bese ye babo. Kana you to you, no sana mekano, a trim. Say the pen ni sebi. Yansa, the betchi or man. Na mamma na sebi, on Sapawano, na as we be at night. And Ninton and that day, we pass the Babacamo, na Menomasum. Na Moshe Nana Tima or the two. Near consider can see so. Indeed, this is a dear young fufro. Teenage pregnancy, near maybe a 7 year man. 1 year, teaching youth, Nancy, entry. I betray you so dear. Nina, no, say a kai can say. Yeah, then I know now one she said, Pa, now police, grant me DH, and now she said, Roma, Sebe. Yeah, was opening who said, I will be client near you to meet Tiano. And then ready, Okotian Biba, now by a assembly. I will for someone to me, Shamu Manu will fear, Yabatian with you. And I know the iron crowd, I say. You better say to your name now, or send a better teenage pregnancy, especially said, give me Yiffy, Yabra Bom Cra, and I am Mammy Anosono, Sabi, 1 2 years to Pong, now we do it. Now what they are being say, and then I know be say, Yasa, to our money, one, a teacher of one big him. In Chief Justice, or your beer, Attorney General, or your beer. Chase, Emiano, Rossumbo, it is say a quick crowd, one day, one quam, not science and sem and to it. And a memory social life name. Ranty some maybe I am Kaya man and also not also. I
adults and young men who are Eastern region has said a year Kraton pet and year New Dragon pet and yes, and to name pay a gun and in no, it's the same pinning. Get to the Nancy form, Nanum to a Nancy form, and in Penny and Wolfie, Diana Yamana Casa, Diana Canin dance, and yes, a casa. And say, ya, young moon, Nayape, to my baby mound, and to my Sabby, and my wife is Diana or Woe. Nanina, Muraka, Wabu, Nadia Suyaman, Nadia Kagana Mena. That's a breath. But as I said, was not to our friend, Semembra, na members na Ujumedim, Aisha, na Mr. Nabuao, Obey me out, your meanness don't never day. Sabi, at the Bonikawa, at the coming, to mean Nancy said, may you may say new grabbing, and come and answer Abumunkum, and answer Yulunkum, and Enunkum, and I Eastern region. Nana, Yabeka Yantamaba Yantamano, not Yabua, not Eastern region now, Yabeka, now, Beshak, the Dabu Biarasi, Penia Moha, Eastern regional minister, and in Ananum na Adeshi, and in Penia, Mukumena, Medamasi, or Papiman Damasi, Yanamanso Damasi. And will be Biarazo Afishapa. Grabbing mine, see you. But see a kufu. Out also, Minister. Regional Minister. Honorable Rita Kosia J. Awoti. A soft one penny for Anano. A young yami offer a penny J.K. Oche. Mr. Boating. Miami Mammy, I him say, hello, Madam. I am money, I know. I'm out for. Say, nay, I was there for who are here. You have to see that also. I don't know, being said, you believe this year. I have friend, Yamina, Sabio, Monsieur Kufu. So, it is training. Many of them, there was a pa, that's your dog. Let's say, how do not woman. In fact, what's one going? I'm so, me, your Buddha. I think 2025, yeah, you see. And you want to be your one, I see. You think I made that, you don't want me, I see. Say, it's mutually in our soul. And ma, never pursue a betrayal. Yet also, I have really a training, June 1. Many delegation, money, see your compare, be a friend, sister city agreement. I mean, Charlie, your cohesion, you probably walk Germany.
akyerɛ sɛ ɔmo wɔ interest ɛtɔ so bio ɛyɛ German kuo bi ahyɛ ɛbɔ sɛ ɔmo abɛsi hospital ɔmo ayɛ a ɛno nso no nursing training ebe wo bi ɛno nina no taase no ɛyɛ adwene sɛ yɛkɔ suhyɛn ɛkɔ suhyɛn so a bɛboa nkuro ne ɛwɔ pɔtɛm wɔ yɛ akye nkuro bebree ɛtɔ so bio mo a monim sɛ ɛyi dwabeman mu a ɛfiri asante ne ɛbaeɛ na yɛwɔ history a ɛfrɛ no akwantu kɛseɛ no so ayɛ krado sɛ afeɛ ɛbɛdi saa akwantu kɛseɛ no nanso asa na ɛbɛdi saa akwantu kɛseɛ no na ɛyɛ mmea no wɔfa a wɔnyɛ no bɛɛbi kɔ ɛne mmea no maame a wɔnyɛ no bɛɛbi kɔ ɛbɛkora n'akyi koraa ɛka akyɛ sɛ ɛbɛma wɔn sikasika afei so ɛmu nananom tena ase adwene ho ara sɛ esuo ɛyɛ kwan ɛno nti yɛde to Dansibere Foundation anim sɛ ɛyɛ yi dwabeman mu a yɛwɔ 34 constituency electoral area ɛwɔ ha yɛadwene sɛ electoral area biara no yɛbɛsi mechanized borehole mechanized borehole no yɛsi no nyɛ sɛ yɛde mita bɛtɔn ne agyegye sika obiara bɛsɛ bi amu free meka ne ahyɛ aseɛ mpo sɛ mehwɛ ne nsa nifa so a ɛyɛ ahemfie n'akyi yɛsi baako wɔ hɔ a yɛgu so ɛyɛsi afei so ɛyɛ teenage pregnancy a Ɔbaapa Foundation Development ɛne UNFPA wɔbɛdi ho dwuma wɔ ha asɛm baako pɛ na wɔpɛ sɛ mɛka sɛ biribi saa si a mede soboɔ no bɔ agya ne yɛka nti ɛnna meka na agya ne yɛna monte mo ani nkɔ mmɔfra no ho ɛsɛbesɛbe woka sɛ woawo ba a na ne wontwerɛ sɛ woawo ba na ne maa sɛ ɔdi sɛ woka sɛ woawo ba a na ɛkyerɛ sɛ woahwɛ awofra no ama no anya baabi papa si a wɔsom ɛbɛgye wo yɛtɔ so biom bɛyɛ bosome a yɛtwa mu ne nananom ɛne Dansibere Foundation na akonya ɛkɔ ɔmpani hɔ ɔdibiri house nyame animie ɔmampani diɛ fɛɛfɛ na adesidi a yɛtu n'anim ɛyɛ yɛn Central Market ɛne lɔre kwan a ɛwɔ New Dwabe kuo ketekete a ɛwɔ New Dwabe ɔmampani yɛ sɛ yɛaka ɔntwea no wɔ fɔ ɔhyɛ yɛbɔ sɛ ɔbɛyɛ ɛno nti mo a mote a ɛyɛ nea maame ɛgyina minista ɔde saa asɛm to dwa ɛnoma bebree wɔ hɔ a asi ɛwɔ New Dwabeman mu a sɛ mo a mohwɛ New Dwabeman mu a ɛnnɛ kurom ayɛ dɛ ɛnyɛ me mpo na ɛsɛ meka na mɛpɛ sɛ sɛdeɛ me wɔfanom ɛne me nananom ɛbɛsom Dwabeman mepɛ sɛ meyɛ deɛ sen saa
adaakye bi akyiri ma no so ba a ɔmatumi aka ɛsiane sɛ nnɛ yɛka sɛ me nananom ne me wɔfa no ɔmayɛ bi saa so na mepɛ sɛ daakye bi akyiri ma no so ba a ɔmatumi ka sɛ ampa asɛ bɛ kɔkɔ bu ate sɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɔno so baeɛ ɔbɛyɛ yɛyi enti saa asɛm yi a meka ne nnɛ yi ɛbɛbɛ mu a na nyɛ me nkoa ma wɔde kenya tinya fifa ni gonyam bem ayo tuwe ma titi akumya tabi akumya titi manu wo de dango tatakum waye ni emika ya bebe mu a enya me nkoa ma wɔde emini na mano eni ɔman emma titi fu owo assembly north and south regional minister regional minister Sewa Fasida kesiye Ema mpeni Kwanya ni bawo se Kuni ni kinkuta wana Se di okache ebi ano Emi aso Yeso Eta neji Semi kanise ebi ya Kami di asida kesiye Ema Nyami niya Isi adiyo Isi kufu Semi tuosa friend Wan kusuliti wọ́n bí ọ̀dọ́ ní bọ́ọ̀dù màmú nìyà bìí àpá sẹ̀nẹ́ sì èpèjà ìmú à yàgò pọ̀ nfa òbíà kodu efie brẹ̀ ìkàwé yìí à ọmọ náà tó. Guys.